Edem Premo Enato Sompa 106.5 FM across so enie. Ebredru so sen sama hodo a yabobwa no se wia prem to breakfast bo. Yetna se na yede ne nyina ebesom yetiefo. Kasebo yi efri yatna yekesie mu ewo Dome Watermelon Street. Sompa 106.5 FM yatna yekesie mu ewo hanum sei. Saranso enenyo manfo ewo nkranko a ene etie kasebo yi bi. Uko Kumasi a Sompa 93.1 womo fabi ewo ho ayiko 100.9 ewo Kumasi hono a Adamfo pa radio ewo Paris France Sompa 101.1 ewo takwa womso fabi Saranso na takra defo nso asom ewo 103.3 Sompa Techuman 106.1 so Sunyai 98.9 Sompa krono womso tubia pete enkranza ene ne mpotemu die eye Sompa 90.7 doma etie ewo Sompa 101.3 so ena doma FM 100.7 Enfifi mantemu mankesim eye Kingdom 1 FM ena obehunu yen ewo ho ye stream live ewo Facebook ena fe YouTube Facebook no eye Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no eye Sompa FM live www.sompaonline.com Kanish Eban Radio womso FB ewie ensam ahodo ya yede enam no ne ebedimu akoti ni bi ene se Mempani apa page hontoma ama wonu maswai na bibusa se page benya yede munsamo bre wawie Onyenyafo Mohammed Muntaka Mubarak wono interior minister wakasa wo mrahwebedwam kiremu se posi adafe bambofo ayede wo mkogum wo boko ene ehompatamo no wo sese wo ampne amya transfer wo no mu a wo ba resign eyede entia Bunkurugu mrahwebedwani ediofre akọ ama Ghana Police Service force bambo ho asem ne sesi a ne mpeso aso ho no ano ya yeden enti wo mrem Sada na otimantem nso wo ma yire bambo mu pa ama sesei wonu mu a edi nu bonu hudwa no wo mu ti won meka se wo ma san so track bi a ya bo de wo mu se eye nu bone e mabe ye de munsam oba wie Posi ajubeko ni fe no no ewo ewutu senya wanu so ma kire abrantie bi wo mu susu se wo ye bra vidro ye emunsam nam Abeto jese NIB adwumakuo no wo mu akọ Owura Kofiofo Sunkansa efie kane won na ye panyini pa no oda na adwumakuo no ano wo makọ search woni fie ho nsam no ne nkomo no aye bebre awie ye bedibi Sada ena ye bewura donkuma no wo maboboa no na Owura Kofiofo Sunkansa sade wo mo kira ne no lawyer akura so wo hwe ne ne di nkomo ahunu asam no ba biasia wo mo nhunu nti wo mo so kasa ho bi Owura Ebenezer Obri aye member Edema Association of Ghana Industries wabo adwumako na ba so pa ne nyina efa 24-hour economy DNS Enfifi mantemu soafo ekiremu se wo ba na tena ye ho no mu a wo ba hunu sesede ye be ya nnwuma ebetimi abuo na enipa dodo no anya bia ye no wo ma hu se pam not eye abe nafuo ye no eyade amfasode bebre ene wom abade emfaso wona so pa kiro no kura aka na non teaching staff wono mu osuapon mu na wo mo kasa se GTech de se bia ba wo mo akwa nkwaja mu bra wakwa ahomogem wo mo bonyo so Ghana Airports Company Limited one mo de kratsa pie monten se one mo de sono to one mo asebi one mo timba to dwom no mo bonche ne ebitimi be yankomade airport ho no one mo de sono to so de nesi Abusuansem ni bi eka we ho ye bekwa mano ni US man ni mu na ho nso de a eba no ye de ato akase ebo no so e de amamo kama ye mfa seda no ma endpoint homeopathy clinic wo mo ena ekura ye mu ene awie ya ye de ensem no eba nya wo mo nko time eba mixture etidi aduro ya no den enso eba bi onga eye mama nsa no boafo no na ebo amanuane ahodo aye de ye num nsuo na ensuo no atimi rejuvenate ni pedua no dia na eye kasa natural mineral water we no mo adawroma ena akenkanfo miensa yatena se a yede yetachrema ebegu ensem ne ho asawu ede amamo midin ede ADWOA ASARE mene triple man ejapia APAM DADAA ena afei ABENA ADEPA coffee Afi ensemunini abusua yewura mampani His Excellency John Dramani Mahama Sremu Sejata
na na ba bio ne ma ye to so mienu na ni abre pa se Ghana se ye time no na ebia ekose wo ba bi watch ya ene ye se tie bia wo be reset no battery ni mo wo de battery ahima ma na ye adwuma pa yi na sa reset no enafem ni nyina ye adwuma so no na momanya ni pipi na no na mampani John Mahama make say wama wo mo a wo mo ba beboa no se de be na economy no betumi a reset no wa drive ni ye na nya fe na wo be ka se invest e ma no wo betumi a drive na kama pa kopake abra wo mo atimu no nso besi asondwe mu ankwanhia bi ansi ye nti wo se wo pa badwafo bi a wo mbedom aboa no wo sa anhyehyɛ no mu na no ene wo pa ye no wo che se sa badwa we no wo no agina mu bi na Professor na General Poko Agimai Ghana mampani abadi akire wono nso ahwe se enema ho ntotoye ne afutuo bia ebekọ eno na yewura Ishmael Yamson wobonidin ka ho private sector leader ena kane na woye member edema sa the friend say page presidential advisory group on the economy any page no afi oboyewura Kwame Piani nso edin economist no woye private sector leader wono akure ya kane sa page no ka ho afi ewura nana oye mansa yeboa wobonidi kane deputy finance minister ena deputy trade and industry minister kane ho sana wasanso ebo Dr. Kwabnado Fonso wono nso ne din wono woye economist wono akure ya Bank of Ghana waye Amenado Pen ena Sir Samuel Esom Jonah wono nso waboni din ede aka ho owura Ato Brown wamfani DNC wode ne ka ho bi Dr. Henry Kofi Wampa wono nso din wom ana afa Togo afede ya wotoso edunan na nadi eka ho ewura abena moa Chief Executive Officer Edema Ghana Stock Exchange wo munyina ka ho bia Professor Priscilla Chumasiba afo wono nso ne de eka ho na no na mampani chese sade be na research ne betimi a research yi na enu achi timamufonzo be ho sampa ade na asate na asate ato na so pepepepe ye obia benya eso mfa so nti na saa enhihye na page no mampani nya adaje eka ho asem kire sade esi etie Mahama on page nti e ba sa no ne yebusa se page ni ye de wo hia page 1 2 ana 3 ene wo che se we presidential advisory group on the economy ene ne sa page no na page a wo mu bie adomaboa ama wo man nchechireye ejina ne naso. It is my distinct honor to preside over the inauguration of the members of the Presidential Advisory Group on the Economy page and to convene its inaugural meeting this morning. I thank each of you for accepting the call to serve our country at a critical moment in Ghana's economic journey. Your willingness to contribute your time, experience, and intellect to the national cause reflects a deep commitment to public service and to the future of our republic. The mandate of PAGE as outlined in your letters of appointment and accompanying public release is both clear and consequential. You're expected to provide strategic counsel on macroeconomic management, fiscal consolidation, debt sustainability, and the coherence between fiscal and monetary policy. You are to advise on structural transformation, industrial development, competitiveness, and export-led growth strategies. PAGE is also charged with offering guidance on sectoral development, private sector expansion, investment mobilization, and sustainable job creation, while supporting the design and implementation of flagship national initiatives, including the 24-hour economy, the accelerated export development program, and other productivity-enhancing reforms. Ghana man penny His Excellency John Dramani Mahama ena wachere page ni mo chese wei enya hyanso bi ana anya ba kunu bi ankrofo ne de ni bia na eye man penny enhyehyeye a wode aba na adwempo a penimfo de beboa no ama economy na etimi agina yie ene ne saa page no Yatoa ensam no so ewo emrahye bedwamu enroda ewo abra emrahye bedwafo akọ asetena no pani a wono hwe afisem aso ye no eso wosanso aya asewasem rahye bedwani onanyafo Mohammed Muntaka Mubarak wakasa akyeremu se de ekoso ewo boko no enam so ama aposif wa edu wamo ekogu ho no bebre na adenkrata abahye ya na wanu kyerɛ sɛ wamo pese ye transfer wanu free boko no ne mpotamo wase ya no ne se na mensi ya
yɛde asrafo anase yɛde posifo akwakogumu awoboko mpata mo se checkpoint yahodo se agya said ye beya adwebre ebetumi akwaso ama asumdue mapa ebetumi afa ntampefra na ubehu anese wamu a wamu de omo so omo kwa no omo ho adene na wamu hu atu a wamu ko yeye no wan masese atu akogu aya posifo so wa checkpoint na yakun wanam amoma frati asefo asase so sanam so kra ama IGP tata Christian yohonu krampo emre bi etwa mu nansan kakra yi wa ma posifo ni nyina free checkpoint yahodo enso still kamia yese ekwani na posifo yeti agu wanum so enti no onanyafo mu ntaka mu barakese obetoto asre ni nuanom a wo mo ye mrahye badwafo a wonam wo fi ho ese wo mo wo mpotam ho nyina no boko mpotam no obia ene nananom atena nkonwan kasa afa emabunu timamufo ye ne wonam kasa se wo mo bo ban je ban a wo boko mpotam no ye de wo mo bai se wonam emehwema asomdue breye enkoso na yamfa wonam ama ese emebo wontuo nku wonam na wonam nyina kasa ekirem so wo mo je transfer si yamfa transfer na mfa ma wonam a wo be gya adwuma no akotena fie na ne de ono ankasa so wo beye ne de ne beto boko no na nipa koro no ono ankasa baba beye adwuma no ye ne nsam ononyafo Mohammed Muntaka Mubarak anu ada wo mrahye bedwafie odi tuja. Between 25th of December and today, the number of officers that have been shot and killed in that area is alarming. Just the day before yesterday, an officer was shot and killed. And it makes it very difficult when you want to send officers there. People even go and beg that they have to be transferred. I have instances where you sit in the office and officers resign that if you don't transfer me out of that area, then I'd rather resign and leave the service. Why? Because the citizens there themselves are not helpful. To the extent that, Mr. Speaker, police officers that we put on the barrier, like checkpoints, people have courage to go openly and fire at them and kill them. Yes, in that area, to the extent that at the point that the IGP had to withdraw all police officers from checkpoints and had to insist that no, the answer is not to withdraw. We should rather be able to place them with armored vehicles. SOMPA FM. Opani okasa ye swani a wo hye afisam ehonsam so wo mayim onanyafo Mohammed Muntaka Mubarak so wasem rahye bedwani no enu ada wo mrahye bedwafie enu ode nsami etum Yeko bunkurugu ye no ewo mentifi do mantam na mrase bedwani a wogina wo manfo anemu ewo honomo eye onunyamfo Abednego Lamanjin Bandim na wode atodwa ye awe na desre no wode to Ghana Police Service for animu se na nsemu ntemu bambo ho asem eho akwakoye den ene bibio ho ewo nakpanduri ene emie ahodo bi a ebemben saa empotem ho na wose wo honomo anu wate se yesi obi ayira esumesi pie ye wa mafie wo mo ahwehwe na no wo mu ehunu no wose saade we no eyade se fira 2001 ena ehase atuatuamu a wo ho ayese obi ayira ye yenhwehwemu no wo de ababeto adwa unhu ba bi asem no akwakoduru wose na nsem ntemudi a ekoso no na eyabosumi atwemu January mu ewo afefoforo ya emu enti eyade bi esese bambofo mo hwe no mo ka ho asem wose wedi onimi se policefo wo mu ni mo madwuma bambofo no wo mu ni mo madwuma na emom no wo mo ma ne mro so se bi ya hye uniform ya ba begina ho no mo ye de barrier bia besi ho ya je ban wose niema bebre wo ho mo hunu se bambofo no wo mo ko deep ewo adwuma na wo mo ye no ho wo betimi hunu nipa wo mo hye saade no ase na ya hye asia no prekopeni nsem bia wo de tu dwane bi ni. It happened from 2001, and almost every year it is reported that someone is missing. They will go to search and the person is not found. And because these matters are not conclusively addressed, it brings about suspicion and speculations, allowing not too intelligent people to speculate and even, try to draw innocent people into it. With regards to SRAJ, they have a constitutional duty to ensure that human rights of individuals or citizens are not violated in any form. And I specifically quoted Article 13 of the 1992 Constitution that gives right to life to human beings and right to liberty. So it is their responsibility to ensure that every citizen under that clause is protected. So I thought it wise that they should have a role to play in this, so that what ene ye yekotie sesie yi eye bunkurugu mrase bedwani ononyamfo Abednego Lamanjin Bandim
ene yefri abedina go womo ewura ajafono no mu nenso eja ntimi anhye won de no a ye kɔ wotimantem na sade posi sadoma yewura tata yohonu oda woma no esa won hwene so se won betwa abaade ahwe abonofo sem tituru ni nubone ehu dwadie ni dwumadie hu no saa na wotimantan no nso aposifo wo ho nso esa won hwene se saafo no bia won beti won na won maso won pencha mamra ne won adi sade esa na efata na DCOP ora Alex Akwa wona ne dom ewo wotimantem na won masa so daf long trader ebi na abusua bra Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra na fe behwe dra ni no ya wono ena na etwi na ka tintintin enye aburo na egu nkransa wo mani abere se wo mo patofo no na agyanka wo de trader na kofa bankran ama nkranfo nso enya bie tituru ne just hot kenke na wo motimi awia abodokono 30 pesos ni ama Ghana fo enya bie dio de wo mabɔ ne doboa akyekere ne sa anwenten se amaje duku no eyo de ekere ni nyina no yesa de wo nso se ye nubone ni bia mako empem nan ena no wapasere di solite po agire no wenten na nyasa bia na wo mabɔ de agu kai no mu wo manya daje pa de na de sili na egu ase enti ebeye den pa so obeye hwehwemu ahunu ne no na posifo no sade wo modwuma ne service of integrity nti wo mote pampa na no ma no bo hwere magu wo masom no no mo fitere wani sa prenkens ma de ne bi wo boda no so ankakra akra na wo mo hu sa daf long trade GW 1943-09 na Amidu Jabrin suna na etwie ene wo mo efifa kai ho track de ne wom wo de bubu adum ni adan a wo mo hwemu ano se do da bi wo de parkwell na wo mo nye forensic audit fe ebewi a wo mbe hwe kai no ase baabi wo mo abɔ ne ma wo mo yi eno na wo mo abɔ ano se kokoku ani bi abɔ ne kokoko wo abɔ ya wo kwakɔbɔ no na kan ya dama na sansemi eduru ya bobo ano Abusuya ya tuansam no aso wonsam foforo mo ede asomwo na posifo a wonom ewa awutu senya krosi ni bedwane mu wonom na empanimfo ebo wonom abaso yi na wonom kiremu se womo achi owura bia ne din ene Clement Kofi Edu dodowo na efra no Yaupadi na ebra wonom ekwakire no ne bone a waye nyina ne se womo susu se woye kromfo na ebra wanom akire no eya abrantie yi na uhwemu a edi ba akubiemu a na wona nkrata so ene Joseph Abikwei wanom kire mu se nanka odwane entinu posifo atutuo ema sebi eka no na eka no so yede ne kopiemu wa ya sabia ho na doctor beka se wati nananom ensiedo de ekofa ba ye ni nyina ene se wanom kobo okro no ewo enkran ha laboni wanom kire mu se maami bia ne finhia no be se aduoson enson 77-year-old woman a yefra no Madam Christiana Frempong na oba posi atena ye ebeye complain se December no ne da na etoso 9 2025 muton na emrante kwa mienu eba ne fia no ewala boni wanom ebe wia no na nyese wo mu wia ne keke wo mo kyekere ne na kyekere ne nsa de polythene bag hyenti wanom wie ye wo mo fa ne ka no eye Toyota Hilux pickup ibi ne registration number eye GW 9834-25 wo mo fa no iPhone 16 Pro Max aka ho ene aniema bia eye maami de ne nyina wonom esesai ene ja otido wonom se wotwen ema wonom nyawa wonom de koi na ebra maami kwaye ne complaints ano posi mu ehuntahunufu ewom ene panimfo wonom antena wonom te so wonom hwehwe mu a na February ya ne da na etoso nsia ana wonom ko make sa arrest echi abrantie yi ya abrantie ni huri mpoma ya na nko odwane na posifo tutu a fofia tuata na wadwade abam ye tuo no eka no nam so aya asabe de ne koye a woti nananom siedo wanom akire mu wakrata yi so se wamo file petition January 30th no wa abra na Inspector General of Police Tete Christian Yohono wono ne mpanimfo na wanom kira krata ne koma anti robbery unit no ya wanom kire mu say
wamo ehye abonefosam afa no ewo Ghana Police Service adwumakuo ni mo no wanom enkyerɛkyerɛmu enkyerɛ na wanom kyerɛmu kwan a wanom fa so ko make arrest ya owura ni dwane a wɔn so wohuri fa mpomam ya wɔn tutuo na nanso ne nyina mo no wɔyɛ nyame dia na empanimfo sei enyema bia wanom enyaye ewo abrante na kache bi wanom enya amanfo bebre ID cards ewo wanom akache afi amanfo funsu bebre so wanom nya bi wamo enya mobile phones ho afi wanom enya card bia no so ye Hilux bi ho na document so wanom nya bebre pa na wanom nya ID card bia na edin ewoso Sergeant Daniel Kusi Apia ya wano oye post ni a wodi ni dwuma ewo Kaneshi Divisional Headquarters na numu na wamu hwehwe mu akobisa wamu nua post ya wamu hu ne ID card ewo kromfo yi dem se ehene na wo hwa abrante kwa yitimi wi a wono wo kire mu se sa abrante no wamu kire mu se domestic recruitment agency bi wo hɔ no a wamu di KKN wamu na wamu ma abrante na dwuma ya na abrante ne ye enti sa post ni no no anu so ya adwuma wo fie ho bi na abrante ni wiea no ana wade ekoye November 14th 2025 no ana abrante ni wiea posi ni Toyota Camry ya wade koye na ni registration number ya GC 123-12 ana wo wiea edekoye ene ne cars ne phone so na eka count one dey wo hwehwe mu a wo hu ene se anso ho a wanum sa kopiem wala boni ekwo wiea eye maami ya maami koye komprenia posif wo hwehwe mu a ekwache nti sabram no ka sei mfimfini emantamu wanum a wamudi wamudwuma ewo ewutu senya krosini badwane mu no wanum se emrate mienu a wanum sa so wo mu no ba ko de tuo kan nti wati nananom se do ba ko so de ye hwa ne de gina mra no de besi a kire no sompa kase ye bedane ahwe e de asomo Yet so ewon semfoforo emuenura na enya nantie se National Intelligence Bureau NIB adwumakuo no wo mu kopie mu ewo wura Kofi Ofosu nkansa akane na woye panyi wo mu kire mu ese ne enti a wo mu kopie ho ne se no wo mu ehwehwe nioma se wo betimi enya danse bi se eyemwanimusam dada so mampani John Dramani Mahama ahye scholarship partner yekese no se wo mu atete se owura Kofi Ofosu enkansa emre bi a etwemu anase na wotwe kakra enie wobetena SOMPA fidie eso ekeka ensema hoduo bi a na ehu behia sempanifo beye nhwehwemu ade afa ho se enipa binom kra etimi etue sika esum be 100,000 Ghana cedis ni etwire se de be ya wo betimi akosua de ewo amanone wa abra wo mo eda scholarship so na ye kiremu se efree sa bre no empanifo etonsa ede frɛ wo wura ne se wo mra no meyi nsema hoduo bi anu ama no kra gyetumu se wo mu hia ne mo a eyade se wo mbekɔ na wo matu hu anamo na legal team eye emranimfo a wo mo ehwe na wo medi asem no animedi ama Kofi Ofosu nkansa no na je bafo awu a lawyer wono nedi wo mo anim wo kiremu ese wabra wo mo ba fi ho no mranimfo no request se na mo ba bechi obi a na mo ba ye obi search woni fi a anya bi kura search warrant de esese mutimi edi biba wo se wo mo request ye no enkrofo na ye NIB fo no wo mantimi am produce search warrant bia se e bia de we ne ye begina so a ye de ba be ye hwehwemu ewo efi ha na wose enipa bi kaso owura no wo mo che no wo mo de ne koye jojo no opia no hye ka bi mu na kyese pu a wo mutu ede koye wose enya de no kore eye wonu Kofi Ofosu nkansa no ankasa na free nipa mu ede ne ho koye se wo beboa manhwemu atimi akoso na wose eye ehyan a wo mo de ba ye ne ade no ba bia wo mo de owura no ekoye no de asof enra no de na legal team no wo mo enye awe enti nkyeremu kakra lawyer It's related to the statement he made on air, which was summed up in alleged terms. And so why the need for a search, nobody knows. I mean, if you say somebody has made a statement on air, which is false publication or whatever you claim that to be, we sought for a warrant, they couldn't produce any court warrant. I'm waiting to engage my client on our options, and then I'll advise him. When I do, I'll put it out. We are waiting to see what will happen after the search. Ene ya yekotie sesie yi eye lawyer na je bafo awua wokan legal team ema owura Kofi Ofosu nkansa sesie a NIB before eye nasemu enhwehwemu yi eno na mighty minority ya womo wo mayimra se badwafie womo se henkokora ene ye bono fa ye hudi na monya hembabunu
se wankasa oti hu nso eyi oyi bone nti wo ma chiro krata hyehye a awie sompa kan bi dia ma wo eneya na yewura franka no dompre minority chief report na nsa sha ase akrata no ba bonten ena wo mche se saache a ena before no ache yewura Kofi Ofosu kansa na lawyer for kura peno ni nadi nkomo ahunu statement se de ombesi atworo no na omo de amaye squire for no kura de agu docket no na se koba se ebekọ court mpo a wo mahuni wo mo gina so aka no papa ne se wo benkum so wo nifa na so wo he no ye makwan mpo na kampeso wo mo na kasa na krata wo mo twa na wo chese wono ankasa no so ye mamba panti no wo hunu bibi a ekoso a enya wo susu hu no wabo amane e wo ba bia wo ka asem e de a kire nyame ne wa ye adwuma papa so mpa de ama wo man no for God and country prof ani mo an wo bi esa asem no so no na nka enya ne bone so na nso kwan a wo mafa so yewra Kalistos Mahama wo tro krata bo so mene da na etoso miensa na da etoso num Ofosu nkansan ne papa ntiapo nti wo kwasa ntimamu akwa oluman hwa na wonya akọ se wo mra na bi wo ye mamba panti no entem na wo bae enti se papa no ho te sen papa no kura te se wo ma che no ne yenhu ne ba na kira kwan nyame ampata so bi odi Ghana fo ahwe ne se wo kina wo mbete se ye ma yewura Ofosu nkansan ya akọ ne abeka se won kafra na we wo mote ase enyeyi enti wo ma soda toro ho krata se empanimfo munya Ofosu nkansa na asamo a waka no se eyeboni bi na wo ho na se enya no kora de nti na mayere mo ho a asa mudidi hunta abra obi ehu no kora wo man no mu no wo kan ba ne sia na esanso kora ama afoforo a wo mu no kora mbeka if you see something say something no safo no bebu na nichi Abusua wasugusu a wuti original ye kase e wo sompa so wo ensam foforo mu no ora Ebenezer Ofosu ora Ebenezer Obri were a member at the Association of Ghana Industries AGI opani akasa achemu upiemo ewo bono epoye matsamu a won wodi ninkui na wabo eye adwumako na baso pa ya wo mu ebie wase ni nyina no se de 24 hour economy ampanifo ye se wanam adeba no wose se eniema bebre egugu akwamu anani nyina so etumi akoso no se beboa ama se enwuma bie industrial adwumadie bekoso wo mayim afei emabunu benya adwuma ye ebeboa so ebusi wo maye economy no ama bibia etumi akoye wode sansemi nyina etudwa wabra na owura Kofi insia poku a wono wade nsem bi enam daily graphic so ebaye enenam so ema owura Ebenezer Obri wono so kire na adwen Kania ne insu na fi bibiti say communication system production bia no bit imagine kania wo from a na utimi tua ma production cost no so eba from afi overhead expense and also say aban tiye ntutu na eba from maya e production na ne bo bit ma ba from afi de to so say aban no betimi ama so ye taxes are you na ba from afi o ma boye amye nya bibiti say interest so na o me de maye no ye interest no be ba from at the same time no enye anoa dia 3 years incentive that is you busu tuatua asa ye ne ada interest na ye no mo aka bo mo ti se Cote d'Ivoire Togo Benin Nigeria no yenso ye shia marketing na e competition nti sa ban ni tin ma ye nema no be ba from na ye production cost no ba from enso be boa ma ye competition no world market na African market na so ye production no ne bo cost opani okasa ye eye owura Ebenezer Obri wono ene sompa tachiman adehye edin komoyi ne krokro mu no owura yi kire mu se de aban eye na ni soade hunu ese obema bibia akoso yie ni te hu behia pa ese omba invest massively ewo energy eye sector nim se de aban a enkane anu gina so afei akwani abadie eho nsem ekoyie na eye bambo ho nsem ekoyie no eno ne betumi amasa 24 hour no edwumadie no akoso African Free Trade Continental Agreement after the whole African yakin wobuma yaso ye wo Ghana ha enti se ba se obi atim de ne niam ba yenso etim de ye ko African country bia I know say competition nti no wo kona wo de no bo so da ye nto wo de oba the whole Ghana ye doso ye company no makoma ko buru be se over 3 tana yakin wobum ye wo northern sector ye wo Bolanti na ahafa ye wo Isra ene western subum ene wo
Greater Accra and our Central and Voter. Yina say Kabumba, the full umbrella or mine. I Yaka Wabum said, you may for I production, young Kabumuku. The 10 years, ye children say, or might be a production and a preja or mine or cost. Say ye production now, ye export. You himself a fairly for produce 24 hours. Ghana not for produce 24 hours. Pack for produce. The nearby no children say, so also a person 24-hour economy. Yeah, charge my Openi okasa ye ora Ebenezer Obiri Upiemo ewa bono epoye emansamoa Association of Ghana Industries AJI wono ena eja wesi wanwa na mu bia waka ho ewo ho wedding nsem nyina to dwa wabra one president ora Kofi Insia Poku ede sansemim eba ye ewo Daily Graphic do obokrata nim eno no so obon panifo abaso a wo kire na adwen fa ho Yetwa ensem no so mfimfin mantemu so afo no nyamfo eko ochire panyin aduamoa en wode atu dwase wo mde nhye bi eba ne tichu pa ewo ne mpotem ho se de be ya ensase yantam ya wo mde dua emme na afa nipa binum so de wo ho agikua mu no eso betimi aba mfaso ede am manfo a ewo mfimfin mantemu ne kese na afa achire atretre aso afoforo so enti sa agenda ya wo mde be ye din a wo mde atoso eye red economy agenda na uyi enyuma ya ede eba no a kronkuma mu mpontu so wo mo hwe nim sekua yokwan so no ebetimi ama niema akoye na wo mo the stakeholder engagement bi ehye so a honorable soafo ya wo hwe mfifi mantem ho no na afei na no mo hemfo mensi na hodo no akrache ne maba wafo no nyina behie mu ewo dwumadie no ase na enye wo mo nko na edie wo mo ne land bank secretariat ya wo mo nyina eka lands commission atnaye no eho regional coordinating council RCC ewo mfifi mantemo eni mpenifo ahodo bi a wo mo ka bi wo mo nyina kopie mu ewo dwumadie no ase na sa red economy agenda no ayeka ho asem se emme wo mbetimi ama eso abanfaso ewo omei emu no nsem a osoafo no ede tu dwane bi nie obenya da yedin sase na yedi di mo to dem abanu ntum be obaya na oba sase aba wonka sase no ase ntine di officer or lands commissioner or land bank secretariat was away no what you sase tam what you did my needs on sense percent the day before obobo amani kasam ayi mabunu wetu manye tumaye na danim se na kwaye osoafu wo fimfi manto me mama me nananum asutu na we be shem kankan nananum a won sase no ifema chere wo ye abefu wo be yi na me yiwa sia na ku a wudi dam dwumedina no wo ye be dinkita na wa che wo za gara na mo ye onfombo ma aban so do botuma ye de mo be ya obobo ma meji wa kodo mipi ebo mu be aban na dwume bi kokodo ebo ko na akoya asase so ebi o a asase no wode demo asase no anamontu no se amfana nan mo nka ho a obudo ewi no na onkoye Onyonyamfo eko ochire panyin aduamoa wono ene ye mfimfi mantamu soafo ne ne ekotie sese eno achi president ya woda nananom atrankonwa ye wo mfimfi mantam no ano wono kroya eye Breman traditional area wo mo him popro or therefore amoako buadu ya wotoso enwotwe wono so achire mu se nananom e wo mpatam ho nyina no wo ma ye krado sese ni suade hunu ni agenda we no wo mu abi a wo mo wa betimi de aso asene se de be ya eso ebetimi abanfaso no wo ma ye krado Onipa yete ne sesie no eye president a woda mfimfi mantem no nanom atrankonwa no ano or therefore amu akwa buadu ya wotoso enwotwe na amaneboyi Eric Anai ena edebaye
eno da ewo hot bite so no ma me gift fianu ofiri aboso kan wo maboboa no ebetena bite no so no wo hyase akura free for god and country eno wo chese gra wo mo de vat bia bre wo mo a sabi ni tua no akwakwa ebibi ho e chensa de wo twehwene munwi na ba ne samso ebe ma wo madwuma na ye dendenden ahwe ya atofo no so bekoso abo wo mutiri so se wo mo de eto no bia tototo wo mo no ma so nanso emfiri won efiri GRFo sabi o to a wo mo de ato won so no te se de nsamansama esama ne tamfo nsuom na no na wo ka se wo be chese GRFo no ya akwadworo wo makwadworo wo ya awe nyina ne se nkyerɛkyerɛ wo so wo be kyerɛ ansa na mpo saa eto no wo mo de aye adwuma no wo ma mekyerɛ wo mo fitin ya na wo mo de abase wo mo de ohamu nkyekye mu aduro no atoso eba ne saa na se ade na wo mo fa no ebia sidi apem a gisa wo mo to ne sidi apem ahanu na no na Ghana Revenue Authority for say ebia long division ana multiplication ene emu adifin subtraction nom no na wo mo hu ne weyi a wo mo tete afiri ne waka akere won se de wo mo susu no nya saa na te na ebia na nkantomu no kura se wo ba fa ne ma no 500 Ghana cedis a de wo mo ede to suwe no ebe ma ahura kosura ebe duru 600 ene ebia 9 na chasa de yesu se ekosoro no enye saa na te eno achi no wo san so akere se wo de ene wo mo de etoto dada na nka wo ho no ho a obekasa dada no wo soro se enne esanse enne etro ni bia tete afiri so ebi te se COVID-19 health recovery levy eno sei eso ate 1% afiri so uhi eno to nchen ya the friend is cascading taxes eno so wo ma yiyi ni nyina e de afiri so ebi te se enhale no get fund ne na eka ho ewi no wosan de beto so eche se uyi ni nyina nso kura eto nchen ya ama sade nanka eto no etie eso ate de bra Facebook no so ena wo mo anya adaje abubu ne sere ne abasa eche we input VAT paid on 500 patches 500 patches no ena wode input VAT no aba sha se deduction no enti se 500 no na se bi ba beka ho mpa nka beko 609 enya se de wo musu se ebeye wo bese se de hanu ena wo mo de to so no enti se wo mo eka ne sa enyiano a empanimfo a wo mo Ghana Revenue Authority wono mo nso de aba ye boso e de ama yetiefu ni na ye kwa GTech fo aboboa no wono ma wo suapo ahodo mu eye adwuma ya na no yi wo mo ye won ho se won be ko strike kura no wo mo atwera asem bi de aba se GTech fo wo mo enyi won samfiri won niam bim na wo hu se wo mo pension ho ade no GTech fo de nhyehyɛ bi aba e de aba ho a se wo mo de ye adwuma academic calendar no kura be sesa enti wo mo mpene to empene no a wo mo ntwe won ho mfirim na de wo mo mfa wo mo apam na wo dada no a enya adwuma sense wo mo kwakofa foforo na no ebe koto bekuma e de aba beto wo mo komu enti wo mo tworo sakratai na wo mo kyese ene yewura woda GTech no eyedi na udi afoforo achi na okokoso wo mo pa achi yewura abura agina po wo ka kire opren aka kire wo se wanyi wo nsa mfirim ebewie no adwuma no a wo mo ye no mba ma ye bibie wo ho eba na sa Ghana fo nso no sade wo mo hwehwe nye sa na wo mbenya wade suam Ghana Airports Company Limited one mo panifo na de krata bai netia yi one mo kiremu se no wo mo de nhyehyeye ba kire eto enuama na se dwumadi aya na ebre ne bra no ekoso ewo eye wiemhyan gina bia ahodo wo mayim one mo kiremu se bibia no ede cultural performances one ede sono eto so na mpo no yabema akwan kura ama wa ya bibia te sa gise otwera krata tenten ene ye se full scarf sheet na akwakopa wakope na watwero de enti ya wasa obe perform ewo eye airport wo ede receive guest bi a woba ana hu nipa bi a wotu kwan ya woba wani mu kiremu se mu aya na se mu behia mu dihye bi ewo ewiemhyan gina bi a mutimi asesa eye mu fie ntwene nyina baguwa na mu buru mu pakapakapaka na mu todwom ebi mu se de trumpet obete papapa na ne empinti nyina no mu de bi baguwo wo bi so wani mu ani fie wani mu som aya abosom nananom benwanse wo mo de shenapo no mo de aba no mo bodondom kokokoko won mo kiremu se saniyema na ye ekoso ni nyina no mo nsere kwan
moti dasi abra na sa na mama mo kura so na mo di abesuwa santan na mo performe wa mo se ema wa no dwumadi a ebrene brano no wa no di no ewo ewiem hyangina bia ho no aya na etwikachi wo bi ho no mu a wo pekwan kura be se de o magada ho no mu na se dom etwahye ho no obi nya kwan no adi awuram wo se ayese hadwen enti nimpanimfo akire mu wo kracha isu se ansa na wo betumi abeye bibisa ewo ewiem hyangina bia no gise wo kira krata e de ekoma Commercial Services Department na wanum ehwem ansa na akwanya bi wo hwanu mu a yade amawo na no so krata no de kwa afa kwantam enti se bia wo di hye bi beba 28 February enka by now wo de krata na kwadadada wo pese mo be bo antwene mo pese mo de trumpet ba na mo de be hia mo de hye bi kwan na mpanimfo sei wanum enhyada enchem se bia wo a wo befum sa mrai de wo betuani anas de ye be yewni na mom wo mo apese asomdua wo adwuma no mu anase wo mo de di dwuma no bibia tumi akoso bambo ho nsam etumi akoye afei wanum mo ya travelers wo mo tu kwan so wo mo so ho atọ wo mo e wa kwani abedi a wanum di no wo wiem hyan egina bia ho ne krakra mu no mpanimfo akire mu se wan mu nyiche enyadowa enyi obi ankasa asemesi ya na obenten de da bi oburu mra so enti wan de onu ankasa timi efa ne ho ne yema nyina abesi wo babrum wa bra wan sere kwan firi obi ho wa mo so amuntu oweti sa ne ma no ho krata yi eye krata Ghana Airport Company Limited wan mu panimfo ede aba sompa kase ya da ne akiri ede asomo Ye kai mo se endpoint homeopathy clinic for Roma ene ti babie ewie yade bia ajojo wache se eya wo ho asem se eye prostitute wo memamu bia na wo krade wo de ne eye entini anase wo kidney ni wo liver no ena wo haw bi aba ho wonse nipadua na nkasa na niema bebre ne yede eye obu ho sori ano pa wonya da age kra no wage na ho me stress ne niema hodo anuane a yedi enuro ya ye no metumi kofo haw bebreba enti brano na esa wo kwa ya sabia na ye seda ehwehwe wo nipadua mu nyare kra wo de peda bi kasa me kwa check up na ye nhwe wo nipadua mu hunu se bia ye okay ne nyina endpoint homeopathy clinic for sa wo ba wo matena ya wo mbenya brania daje na Dr. Dubuatene na nurse for no ma show kama say massaging say physiotherapy ni nyina fa bra wo makache enkran shell signboard spinters kwan so na obehunu wo mo krono mabo ahia ewo kumase ho nso wo matena ekese ni bi ewo ho 0244 867068 0244 867068 and 0274 234321 ewie se wonumato na seduane bia enye wode wote se honam nyina ya wo ya woda kora ne be yansa na obeso refrigerator so no ya na eden time heba mesha ne adura Ghana fo nyina age atom FDA fo tintim so aye kanfo ede amawo se entena se emma 3D emma onye mobo ena ho entena se emma se bia wontimi nidi na afei wa mukura wonso sa adwoa na wonsan empa aduane esa no a ebe ha adwene enti time heba no pebinenom sesie bebia tuntu no bia herbal shops medical centers yade se obenya bia to mo penudo atu no mo fo mani nkyeremu ewo okanhyi drug lane ewo enkrahanum se kumase ashtown kolinak nom ene wo mo a wo mpotem wo nyina na yade se obenya bi ewo mo shops ni mu number ne 0244 417669 0244417669 na eduane ebeye de na yede a na eye onga mamansa no boafo onga de enkwada nim empanifo nim na product be na abebo odin a chese wo kokora no a enye na o afitiro ma me no wode table nesi wo no otonton ne mo no kora woton onga enti ya ye no different types ni flavors a ubetimi ayusu obu ho no ma wo mpage ne twitwa wompa akakaduro twie because ebema na susesi a ye wo onga 3 mix no ginger akakaduro wom jene wom ene ye de garlic akranso afra eno ansa de uyusu bi anam na ostimi stew na wo ye kwan ubetimi ayusu na enema nyina etimi akonkan abochifo no mo ye chinchinga ne ade nyina ya ye mo de special ede amamo eboa ema madwuma mo ye no etimi ekonkan FDA fo age atumedwamanso ebusu setam kasa natural mineral water so ekita yemu ene awie say ye party say ye weddings eye yo
offices ahodo na mo pe dispenser gallons EBDCs wo se de be ya obi fra bonten ba ensuo hu asem no enye problem a eye kasa natural mineral water ye wo sachet de ye wo bottle adantemu nketoa ne akese and ansan ye wo dispenser gallons no Kasaloma Ventures ni adwumaku a wo makofa sansuo yi aba edwama so bebia wo bia wo fra wo numbers na wo mu dibi eba abesomo Taifa enkran na wo mo ewo back hospital nechi wo ma de obisa obia ebetro fra wo mo ewo 0206 469430 0206 469430 and 0303965780 wo mo adaroma ye to akase bono so ede amamo na dwumadie bi ekoso a investing in Africa mining in DABA 2026 ya say dwumadie ya ekoso osofo yo hwensa se ene obo ade mu babremu ni pa wode adomo meyo no nyamfo Emmanuel Amakofibu a wakokopie mu ewo dwumadie no ase na wone Owura Samaila Zuberu ya woye president eni panyine pa woda Africa Finance Corporation adwumako na no kodi nkomo wo mni na no eye adwentoato se de be ya afanunu mienu nyina betimi aka bom na Ghana ye mineral sector no wo matimi ahye emu ekena na eso abanfaso am man Ghana na afa abibremu ne kese wo kyerem se Ghana how ba enema wodo bebre foma gudie bi te se bauxite sika kokko gold bi iron eni niema bebre na wo hanom ase yenya the right investment yenya nyumaku a wo betimi di sika ahyemu a eso ebetimi abamfaso bebre enti wo sofo ne nkasa emu no wo kyeremu se ade baako a wo mde asi wo mani so ewo man mu sesi a eye industrialization no se wo nam saa niema ya ewo Ghana ha no wo mde bebiebie nyuma kese adandan yesika kokko no ani na eso abamfaso so anye sika semu nko a ye ka infrastructure ye ka policies ahodo ya mineral resources atran no ebetimi aboa ma eso abamfaso ne nyina kan komo a empenifo ekodi ye enti frisabre ya ekono wo mo hwe anim sesa anyumakuo ya mabobo wo mu din no wo ne Ghana ban ebeto kese na ne titru asoye hwensa aseso no wo mo de hyehye papa egu akwamu na ye gold ne ye bauxite ne ye nyina no eso etimi aba amfaso amane ya eba ye yamane boni opon checheku ena eto freelance ministry honum wabra wokopie mu odwumadie no ase a yenso yaboso ede amawi mrasha bedwani a wo brekum west abato mpesua no so jenejene ne ahenkuro no eye honorable ya kiredua Dixon Kennedy ho na dodo na abone mrane kwabena kire Stuttgart wono akure ya neba football no a wo mu a ehweso no eho abadwakuo won na yetitinani na pani ya kasa ni nyina ye nsem a Ghana fo bi ka efa ayawaso East abana wo mu kotu ye wie na ebinom otwetwense vote buying ba mu ntinka be ya wo mu ntwem ena ode Ghana fo nyina wo mu eka bi emusono ma na afoforo eka ho no ode won akọ school no wo chese wo man no ye wo mra ye dibuo ena ye wo abato mra na sa abato mra no e yo man no mra enti amanyokuo mra nso nsen sa mra no te sa abato komisa atimi awe abato no na efin bia ma ho bibia obetimi akasa wo ho no eye court of competent jurisdiction wo mu na betimi aka ho asem te sa de na opanda de wi o ya high court kasa wo mu koto no foforo won sa ntem so nka abato komisa kwa koto ansa na supreme court wo ba betie mu a ema wojaye enti sa ankoye court na ye amanyokuo bi na ye ntwanye ntwemu a wo mutumi enso nsena abato komisa de. When elections are held, and interestingly, Electoral Commission conducted this election, certified it as having been held under our electoral laws. Then the party sits with the committee, says we've annulled. If an aggrieved party wants the result to be annulled, the place to go is to go to court, and that is why it raises issues of legal challenges. That is not to say these things didn't happen. If you look at the report and if you look at the communication from the chief scribe of the party, he admitted that these things happen, but under the circumstances, the way to go is not for the party, which lacks the power and authority to do, because don't forget, these are issues that has also got to do with the rights of individuals. Once you say you've annulled and an aggrieved party goes to court, you have to wait for court to determine. If court determines that there were irregularities, court determines that rules were flouted and annuls, everybody will comply by the court order. Ora Dixon Chiredua Brekum West Mrasa Bedeni
wano ene kyerɛkyerɛ de ekɔ so wɔ ayawa so east no a ekɔ wie ya empanimfo akyɛ sɛ baba jama wɔnkɔ file ne bibia wɔn na ekɔ gyina kyini ya na mu abusua ɛno so ne yegyina na awie wɔn mo adom aso yasene no ye kwa akɔfa wɔn maboafo nkratoɔ na mmom ebi agya afe na afidie no waso ensɛm a yɛdi atwago no de baayɛ no bi ene sɛ mampani apa page fo no ho ntoma ma wɔn asai wɔn na ɛbɛboa ma reset of the economy no etimi ayɛ adwuma. Interior Minister Owura Mohammed Muntaka Mubarak akyerɛ mu sɛ wɔn mu aposi adwuma kɔ yɛde wɔn kɔgu mu awɔ bɔkɔ ne mpɔtɛ mu no wɔn si yɛn transfer wɔn nyasa wɔn ba resign ntimpanimfo nhyɛ na wɔn nka bi. Bunkuru ma hye bedwani enso e de ofra kwa Magana Police Service for say bambo ho asɛm ɛwɔ ne mpɛso aso no ɛyɛ atɔ ape enti wɔn nkenya wɔn ho. Otimantemu wɔn se bambo no wɔn yiri mu paasa akyekyɛdeɛ to sabre wɔn aso obi pa akyi Jibril Amadu wɔn de ɔdenam no wɔn so sɛ yinu bɔne na sɛ wɔ kokoma wɔbɔ ma nhwemu ayɛ adwuma. Owura Ebenezer Obri wɔyɛ member Edema Association of Ghana Industries wɔabɔ wɔn panimfo aba so pa set 24-hour economy no wɔn mo kasa ho na aban no ɛhyɛ mu kena. Abusua yɛgye abrɔfo nkrato yɛba sisia. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathy clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baby e na adjujo na de efa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintes rebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fu Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag Bra, aden, ena so biem. Hey, time eba me hye ya me kan se yi ba kwin. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time eba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time eba me hye me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time eba mixture. Enye enunku o, de nanum oto a wontimi ani die no. Time eba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuo de wo ma akoda no fo. Ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obato aduro yi bi anuma, hwe se wakɔ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enuro dudu etu a, fo ani kire KNG Herbal Center e wo Emrom Abidjan House. Ana ba ko so wo atonso wo na ko junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no eye TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba e wo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. SOMPA TV Emma Aketiapa. True. Emma Aketiapa papa ampa abusua ye kwawie kase no. Na se Australia mamu ne yefa China fo bi ho akwakodi nsenseme ama wo mo aso wo mpa echi pa wo mzu se wo mo di abonefo sem na America mamu no owura Donald Trump ni wasan so akasa se Iran saasrafo na wo ma wo homne so wo ho a ye kan hwea wo mo ntie no se de ba bia ne ma keka kɔ o hwe firi 2025 oba ya wo mo aboso edu ba bi kura ka se obetimi abɔ won sedwe ya wo mo nso ka de wo mbeka no baby aduru no anobrebre na ma baato enti age wo ben wo mo ne wo mo kasa enti Muscat oman wo mbehia na nhyiamu no nsam ntia wo mbehia no Trump nya daage kire yemu. I don't know. I know one thing. They want to make a deal. They wouldn't talk to anybody else, but they're talking to me. But you know, it's a good question. A lot of people say no, and I would say that I'd rather make a deal. It's got to be a
good deal. No nuclear weapons, no missiles, no this, no that, all the different things that you want. But some people worry that they've been very dishonest with us over the years, right? Very dishonest. Obama and Biden, what they did in terms of creating a monster with Iran was terrible. That Iran nuclear deal was one of the dumbest deals I've ever seen. And no, mampani Donald Trump wa, and waka say, baby, I never keka kono. Iran ni bibia say waya daily. And to daily no wasem, and our boss with the actually, and also yejina near the Cassiano. The area 20 nanom eso yasene. Na ewia kure ye midima fo heba center no be di maye ewia kure endpoint homeopathy clinic wo maye ende no no na just hot kinky wono nso aso yasena ye no munsu papa kasa natural mineral water e fa ba bia enam time heba mischenti e wo ye nkrabata ene afoforo kan information centers nyina fa bie na wiase nyina pakese no ye course no wakenkamfo triple man eja pia APAM DADAA ewia mene menuamo Abena Bedu Adepa Kofi Enafi ADWOA ASARE adamu nyina se amammo anitie sabre ya ye sorry de na chese mobrasem eyobi asem etwaso Tumi nchenya oba enipeche mu ana diobe dachi nanso ubitumi abwana manenya pomodin free ne mofrase Janvita ye de milk papa bi nutrivi aye ye nkwada eduane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni fosweni chopa mawobana apomodin free ne mofrase Janvita gumo do be